ahobraseɛ yade a ɛho hiama onipa bia ɛwɔ wiase a ɛda hɔ kakraka yi. Ɛyɛ tumi a yɛde bɔ bra ɛyɛ yie tinkumu ni yie. Sɛ obi kura Kristo mu ahobraseɛ papa a ɛbɔ kwae papa ɛdi n'anim. Ɛhyɛ n'animonyam. Ɛtwe huhumu ɛne honam fam nkɔsoɔ ɛne nhyira ɛde brɛ no. God bless you. Dodo echi amini nyina Kristo nhyira mo. Tie nkomo ni. Na ebi obebusa sɛ ahobraseɛ koraa no ɛde adeɛ. Sɛ yɛkasa ahobraseɛ a ɛne sɛ onipa bi ɛde n'ahoɔden ɛne ne nyinasoɔ ɛne ne bibia ɛkɔ fam ɔbrɛ ne ho asɛsɛ ɔhyɛ tumi ase. Let me put it that way. Ɔhyɛ tumi ase. Ɔkɔ fam ayɛ asoɔmmerɛ ahyɛ tumi ase. Ɛne yɛka no sɛ ahobraseɛ. Brɔfo mu no yɛka no sɛ humility. Ahobraseni. Sɛ wohwɛ wiase wem ɛne Ghana ha a nipa kakraa bi ɛna ɛwɔ ahobraseɛ. Nipa kakraa bi o ɛna ɔmo kita ahobraseɛ seesei. Wɔmo aka nyinaa ahantae dwɛ ɛne ahomasoɔ ɛna ne wɔnom tete. Na maasɛm na mene wo ka no ɛsa yɛ abisɛmbisɛ wo sɛ enti ahobraseɛfoɔ no kyerɛ sɛ yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a ɔmo brɛ mo ase. Ti saa nkurɔfoɔ no mene mmienu yɛka ho bi anaa. Amen. Tronsam ka asɛm bi ɛne na mi gyina so na me ne wadi ho nkɔmmɔ. Psalm 25 verse number 9. Yenti. Psalm 25 verse number 9. Ɔse Psalm 25. Yes, verse number 9. Ɔse ɔma ahobraseɛfoɔ ɛdante tenenee mu na ɔma ahobraseɛfoɔ esua n'akwae. Tieni o. Yesu Kristo enum asɛm ni. Agya Nyankopɔn enum asɛm ɛna mekenka no. Wɔse owura Yesu Kristo ɛne n'agya Nyankopɔn no ɔmo ma ahobraseɛfoɔ ɛnante ɛwɔ tenenee mu na ɔsan ɛma wɔnom esua ɔno Awurade akwan daa. Hallelujah. On sɛ Tronsam na me ate aseɛ ɛwɔ 1 Corinthians chapter 6 verse number 9.
woka asɛm a watwerɛ hɔ 1 Corinthians 6:9 head and nko a ɔse tene ho hia yi ti Paul kasa na wɔhyɛ ase na wɔse nti munim sɛ wɔn a wɔntene no enya wonya nkopo aheni woka sa verse no very good wɔn ntene nya nyankopo aheni ɛna wɔbobɔ so na wɔsi adwamammɔ hwan ɛna David adwontuo no mu no Tronsam no ebie ya adwenem ɛwɔ ha sɛ ɔno asafo awurade a wɔte soro hɔ no sɛ obi abrɛ ne ho ase a ɔno ankasa ma saa nipa koro ɔnante tenene emu asɛm no mu odu na gya sɛ obi a ɔwɔ Kristo mu ahobrɛaseɛ biara no abraba a wɔrebɔ no it is always directed by God himself or Christ Jesus. Obi a ɔwɔ ahobrɛaseɛ na abraba a ɔrebɔ no owura Yesu Kristo no a ne tata nanamo ɔkyerɛ nanamo a ɔntu ɔkyerɛ no kwan a ɔmfa so tieni o ɔse ɔma ahobrɛaseɛfoɔ ɛnante wɔtene nii mu ɔma ahobrɛaseɛfoɔ ɛnante wɔtene nii mu nti ansana obi betimi live in a righteous way obi betimi abɔtene ne bra no just sɛ wɔyɛ ahobrɛaseni ɛwɔ Kristo mu saa ahobrɛaseɛ a Tronsam no ɛka no ya ne mpempe no sɛ yɛ nipa nti no yɛka ahobrɛaseɛ a sometimes ya ne yɛde adwena kɔbu sɛ obi a ɔyɛ nipa dindin nyɛ saa na obi anim hyia obi na oyɛ dindin no ɔnkasa sɛ bra asɛmasi deɛ ɔbrɛ ne ho ase o ɔbɛnten deɛ bra wɔbrɛ ne ho ase deɛ nya sɛ nketewa sɛ wode saa ɛwurɛgyi anaasɛ wode saa ɛkyɛke a mepaakyɛw wobɛyɛ big mistake yɛ onipa bebree wɔ hɔ a ɔmo yɛ din nanso yɛnka no yɛnka no ɛnyɛ wɔ bi a wɔyɛ dindin nko ara na ɛkyerɛ sɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ o ɛnyɛ nipa dindin nko ara apart from nipa dindin na ɔyɛ no there are some qualities bi wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ yi adi ɛwɔ nipa koro mu obi yɛ nipa dindin so ɔyɛ n'adeɛ koro ɔmfa nkyɛw da wɔyɛ dindin paa but wo mistake ɛfom no a ɔmfa nkyɛw da enti sɛ yɛka sɛ Kristo mu ahobrɛaseɛ a ɛyɛ adeɛ sombo yɛ a onipa bie hia bie na mebie ani kakrakra de akyerɛ wo tie wade ne ewu ɔse ɔno awurade ma ahobrɛaseɛfoɔ nante tenenee mu ɔno ne ma ɔhyɛ wɔ guide wo English version no Psalm 25 verse number 9 Psalm 25 verse number 9 what say he leads the humble in the right way and teaches them
his will. He leads the humble in the right way. Owura Yesu Kristo ono ena echire onipa owa ahobrase abrabo a omo tenene ade a onyo enti yaba Kristo mu yi se obi betimi abo tenene abrabo yeso Kristo ani a chonsam ne ka se yentwetwe ye ho mfiri niam bi a ye wiase niam abone hu na ni nyina no Yesu Kristo no ankasa de ne tumi wo wa asa nipa kro. Yes. O man koye ade a enye da. Because wo ni mu ahobrase. O man koye bone ade da, o man kofom enkoye niam entene da because wo Kristo ma ahobrase. Adoforum. Bisi mi bisa se enti ye kan ahobrase fo a so oka ho biana beso be ka ho bi ye betime de yansa si ye bo aka se me brem ho ase me ba je obetime de yansa si obo aka se me ni pass me si de ewi ase se ye kan wo mo ho brase a be ka ho bi na empo obi betime adi wo ho adanse ana me no bi no ho adanse se nipa asemesi obenti asemesi wiemu se de omu ahobrase pa ebi betimi esi se ebi betimi esi de a na enhira enka Awurade din amen. Wose oma ahobrase fo enante tini mu enti obi a owa ahobrase bia no we nipa bia wode no hye tumi ase meka tumi ase a onyankopɔn te asefo wode no hye na ase odan nyankopɔn eti onipa bia asetrem ni abrabom bia no wodan onyankopɔn anase wodan Kristo bia no obema wanante tini mu Kristo mu huhum hu brase ni bia odan nyankopɔn na brabo nyina nyankopɔn ni Kristo ene odan no nti sanse odan Kristo nti anamo bia wutu bia no ono ankasa ena etutu anamo ana Kristo su tutu anamo a enya de se okwakoye achiwade ade bia da ntina no obimfo bi ede to dwom se woni mi nyankopon woni mi kwankyerefo woni mi nyankopon woni mi kwankyerefo Jesus tutu manamo mame Awurade tutu manamo mame woni mi nyankopon woni mi kwankyerefo woni mi nyankopon woni mi kwankyerefo tutu manamo mame Awurade tutu manamo mame amen. Nia oye hunhum ho brase ni said Owura Yesu Kristo asam enam Psalm 25 verse number 9 so eken wase me Awurade memana nante ewo tene ni mu na 1 Corinthians 6 na so aka kire se tene ne hu hia because eno na guarantee wo nipa dasani amanatimi akọ agya Nyankopɔn nkyɛi yɛhyia mu yɛ wa ahobrase ana na ɛnyɛ no nko a na 9b no ɔse na ɔma ahobraseafoɔ onipa
ɔbrɛ ne ho aseɛ no awurade no ankasa saa ma ne sua wɔno no apɛdeɛ. Yesu Kristo no aboa wo ɛma wosua n'apɛdeɛ. Woyɛ Kristo apɛdeɛ. Amen. Sɛ owura Yesu Kristo wonya ahobrɛaseɛ anaasɛ me ne omienu benya ahobrɛaseɛ honhom a ɔse ɔma ahobrɛaseɛfoɔ ɛnante tirinii mu. Nante tirinii mu ɔguide wo. Nti ɛba ne saa any choice bia wobɛmeki bia no o make sure say ana any decision bia bɛmeki bia no o make sure say ɔde ne tumi bɛboa wo. Ɔbɛkasa kyerɛ adwen no ɛne akoma no. Ti deɛ woyɛ bia no na ɛfa ne kwae kama. Ahobrɛaseɛ yɛ akyɛdeɛ a sɛ wonya bia ɛma wokɔ w'anim bebree. Enti ɛna anadwo a me ne wahyia yi metwe w'adwene asi asɛm baako pɛ so sɛ ebia na yɛahyia mu yi aka w'ahobrɛaseɛ kakra. Mesrɛ wo kɔfoɔ mu ate na yɛnyɛ nhyira mfiri awurade nsɛm kwa. Ɛkwan emmie mma nipa kwa wo. Sɛ wonni ahobrɛaseɛ a wo nhyira ɛkakyi. Sɛ wonni ahobrɛaseɛ a wo nhyira ɛkakyi. Amen. Ɛsɛ ahobrɛaseɛfoɔ a ɔmo wiase no me ne omienu ana mepaakyɛw medɔfoɔ a me ne wahyia woka wɔn ho biana. Yesu Kristo sɛ obi brɛ ne ho ase a ɔma saa nipa korɔ nante tirinii mu. Ɛna obi a wɔnante tirinii mu biara na kyerɛ sɛ n'adeɛ bi a wɔyɛ biara no ɛde ne kɔ nkwagyeɛ mu. Ɔnyɛ basabasa. Ɔtwe no firi bɔne ho. N'adeɛ bi a wɔyɛ biara sisi so ɛwɔ Kristo mu. Ɛwɔ nokorɛm. Nti saa nipa korɔ no ɛnyɛ wɔno na ɔbɛha ne ho asɛ ade no asɛ wɔhunu sɛ ɛyɛ den ma no sɛ obetumi ayɛ tene adeɛ. Ɛnyɛ den ma no koraa. Obi a wɔ Kristo mu ahobrɛaseɛ no Yesu Kristo no ankasa de tumi ne ahoɔden bi ɛboa no ɛma no yɛ tene adeɛ. Ɛtɛsɛ sɛ abɔfra bi akɔ sukuu na ne class teacher ama no homework so ɔmɛyɛ. Na abɔfra de homework ne baeɛ no efie no ne maame aboa na ma nayɛ. Zoras ne maame aboa no ana ne papa aboa ne bra bia na so obi aboa no amena tuma yɛ homework no na mpa watimi de akɔ ama teacher ama kene kama. Saa na abrabɔ na yɛbɔ no owura Yesu Kristo asɛm sɛ nea ɔnante anasɛ deɛ ɔbrɛ ne ho aseɛ no owura Yesu Kristo no a ɛma ne nante wɔ tene ne abrabɔ mu. Bedɔfo wɔ ahobrɛaseɛ. Pacho yɛahyia mu yi yɛwɔ ahobrɛaseɛ. Yɛwɔ ahobrɛaseɛ. Sɛ wɔ ahobrɛaseɛ a owura Yesu Kristo sɛ ɛneɛ ɔbɛma wɔnante wɔ tene ne mu. Ɛnyɛ dipa dindin nko a na yɛka sɛ wɔ ahobrɛaseɛ o. Mebe kotokoto nneɛma bi akyerɛ wo. Mishaka Kristo den daa. Afei wɔse na ɔma ahobrɛaseɛfoɔ sɛ sua na kwae. Usua awurade akwae. The will of God. Onyankopɔn san sɛ obrɛ ho ase nti no ɔbɛsa akyerɛ wo kwantene
ene ade a ono Nyankopɔn anase Kristo pɛ ono be kyerɛ amoayo nti eba ne sa wabra bobia wo bobia no Kristo no an dane wo no wo kyerɛ we fa ha fa we to ha fa we hye ha yeni sei kɔ ha wura ha aha menkɔ nti basa owura Yesu Kristo no a wo kyerɛ kɔ asare nso no na ede enhyira enkunimdie ahoden ahotɔ ɛna ɛbrɛ wo amen adɔfonom we Yesu Kristo asɛm a ɔde kyerɛ na nadwie o sɛ me no mienu bɛyɛ adwen korɔ na yɛnya nsusuye korɔ na firi ne anadwie koi oh yato ahantan ni nyina to agu yachi a yato eniema bɔne bia ni soɔhye bɔne bi ane abufuo bi ne kokobɔne bi na yɛ setie na ya bafom in all circumstances ya owura Yesu sɛ treni abra bɔ nipa de konkwagye no wa ho brase enti obɛboa mo atima bo treni abra ba onipa da sɛ ne ehia ma ne sɛ obobi na ansa na watima konkwagye Yesu Kristo sɛ de wonya ho brase obra ne ho ase no me asafo awurade mema na nante wotene nim mema na nante wotene nim one master kasa adwuma baako adwuma apprentice ya wusu adwuma wona master kasa master ni wudi nkomo adwuma esese wo ye no wontene ho nye eno akoka wodi abufu atwa afa so akotena akire ho wo de na okọ adwuma ko hwesu ba bia wo yi na di adwuma mu o master akokọ asem ti obufui o master akoka wasem obu ofu ofro wa ma do ahobrase ose ahobrase ni me awurade mema na nante ewo tene nim na ma kyerɛ no mapɛdeɛ ama na yɛde bia baby a honam fam wa pagya duri ya nipa anim wo wagye na sɛdeɛ wusi tie oh akade ba kopo sɛ obenya ho brase ade ba ko pɛ na aka wo na sɛ nka wo nya ho brase aka sika no awo no wo nya ho brase aka adwuma na wukura no a oh ka wiye de betena wache sɛde Daniel ka kyerɛ wɔhene Nebukadnezar ahobrase sɔfo sɛ nka wo nya bia kan wadwuma Kristo de ahyɛ wɔn nsa no ho a oh kwa sɔfo dwuma no asɔfo die no enwosera no ka bɛkɔ akyiri papa wɔse me awurade de wɔbrɛ ne ho aseɛ no mema na nante wotene nim mɛkyerɛ no kwantere ne ama na fa so de bia mɛkyerɛ no na kyerɛ sɛ owura Yesu Kristo ne agya Nyankopɔn wɔnom ani wɔ wɔn a ɔmɔbrɛ ɔmo ho ase ɛho nti wɔn sɛ hwɛ deɛ nti a Yesu Kristo wanya din aburu din nyinaa so no eni o ahobrasea okay Philippians chapter 2 verse number 5 ade no atwero ade no atwero no wɔse owura Yesu Kristo wɔtoro mpan fa akwate bia to no ho so na sɛdeɛ wɔyɛ na ade faaye no wɔhunu ne sɛ wɔyɛ nipa tienio sɛdeɛ wɔyɛ na ade faaye no wɔhunu ne ho sɛ enipa hunu nse wɔyɛ nipa ɔbrɛ ne ho ase oyɛ setie de kosi owuo mu asennua ho wuo mu mpo. So these scriptures identify me ati aseɛ sɛ Yesu Kristo na ho brase mmoroso nti wɔse ɛno nti no wadom ne din aburu din nyinaa so
sɛ Yesu Kristo di mu na wɔsorofoɔ ne asasefoɔ saase ase kotodwe nyina nkoto na tɛkyerɛma nyina mpa mu nka sɛ Yesu Kristo ni awurade ma agya Nyankopɔn anim nyam ahobrɛaseɛ nti. Enti yadada setra ne adwumadie bia yedie bia no bedɔfo biara wɔ life yi so sɛ me no mienu benya ahobrɛaseɛ paa yi a yakɔfɔm setie obuo okura wutu nofoɔ no na oguso ɛyɛ ade a ye kasa kyerɛ ne sɛ onya no ɔda so yɛ woni ahobrɛaseɛ wo yɛ nipa wo yɛ ade na nyɛ na obi firi tufo sɛ akwasi kwadwo ade we nyenti gyae na otokɔ so ayɛ a kyɛ sɛ woni Kristo ma ahobrɛaseɛ. Onipa bia nso sɛ woanya ahobrɛaseɛ a wɔse wɔno awurade no ɔnkyerɛ kwantene ma mfa so da. Saa kwantene so ne yɛde kɔ Nyankopɔn nkyɛn. Enti woahunu saa kwa no so amfa so a wokɔ ya na sɛ wobae. Pacho wɔn baabi nkwagye fare bae baabi ebi so firi. Wɔn baabi efiri. Wɔse ɔma ahobrɛaseɛfoɔ ɛna titiri mu na ɔma ahobrɛaseɛfoɔ esua na kwae. Ɔno awurade na ɛyɛ saa. Awurade Yesu din mu ɔnye ɛsɛ bi. Sɛ na dwe me no mienu bɛbrɛ yɛ ho ase a mesrɛ awurade sɛ ɔnye ɛsɛ bi wate. Na ɔmfa ya namɔn entintim yi. Hallelujah. Me say ahobrɛaseɛfoɔ enti me no mienu yɛ ka ho biana. Ɛnyɛ sɛ yɛfiti ya na mepaakyɛw obi bɛka saa kasa no ɛde akyerɛ yɛ anaasɛ Kristo ɛbɛka saa kasa sɛ asemasi deɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ ɛnyɛ simple sɛdeɛ ane yɛhunu no. Sɛdeɛ mede kaka nyɛ obi a ɔyɛ dindin na kyerɛ sɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Na keys ni bi ni obi a ɔwɔ Kristo ma ahobrɛaseɛ biara no obi fom no a ɔde nipa korɔ bɔ ne kyɛ no. Obi a Kristo Yesu hunu sɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ biara no ɔde nipa bɔne a wayɛ no ɛkyɛ no. Ti Kristo hunu sɛ wo ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Dianza me ka sɛ yonipa bi wɔ ɔkora no a wɔyɛ nipa dindin na so fom no a ɔmfa ngyɛw. Yɛ ɔsafo no bi wɔ. Nti obi a ɔyɛ nipa dindin nanso ɔyɛ ne bɔne a ɔntim fa nkyɛw no ɔntimi nka so wɔ ahobrɛaseɛ. Nti Kristo mu hobrɛase ni papa biara no sɛ ne nua fom no a anaasɛ obi yɛ ne bɔne a ofiri adwempa ne akoma pam ɛde nipa korɔ ɛmfonsoɔ ɛkyɛ no. Okay, Colossians chapter 3 verse number 13. What it is asɛm a Colossians ne kan. Colossians chapter 3 verse number 30. Wɔ say na sɛ obi ɛne obi nya asɛm bi a monhunu ɛmema mo ho na momfa ɛnkyekyɛ mo ho. Sɛdeɛ awurade ɛde akyɛ mo no sɛdeɛ mo nso monyɔ ane no. Na yenum nyinaa so ɛna monhyɛ ɔdɔ pɛyɛ a ne homa enguo. Verse number 13. Sɛ obi ni obi nya asɛm a monhunu mema mo ho na momfa nkyekyɛ mo ho. Sɛdeɛ Kristo ɛnso ɛde akyɛ mo. Enti obi a ɔwɔ Kristo ma ho braseɛ biara no ne nua fom no a ɔno so de ne bɔ ne kyɛn because yɛn nyinaa yɛ yadebɔnyɛfoɔ a owura Yesu Kristo ɛde yɛ bɔ ne akyɛ yɛn. Enti sɛ obi fom yɛ a ɛsɛ sɛ yɛn nso yɛtumi gyina Kristo deɛ na ɔbɛyɛ yɛn no so yɛde nipa korɔ bɔ ne yɛ ɛkyɛ no. Enti Kristo tu n'ani hwɛ wiase na ɔhyɛ
wabra bom no ohunu se wo onye obi a utimi de bone cha ohunu se wo woni ahobrase ewo nanim efi se na asam no tu yefo se yemfa afoforo bone nche ade na wase no kon na so mfa anu abo bone nche no na che se woni ahobrase unye setie nti eba ne sa esanse wunye setie ma Nyankopɔn asɛm nti no enya de se Kristo obetimi a kyerɛ kwantene ne amoafa so akonya nkwa da sɛdeɛ Psalm 25:9 ɛka no ɔse deɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ no ɔbɛkyerɛ ne tenene ɛkwae ama nafa so deɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ no ɔbɛma mɔdena ama na asua Onyankopɔn apɛdeɛ iti Kristo mama ne adɔfo no mu a yɛhyia mu Kristo ma futu kakra nsɛm anase Kristo ma futu osɛm kakra a me ne wo kye nyina ne sɛ ɛna nadwe a yɛhyia mu life we so mo mienya ahobrɛaseɛ wate na onipa a ɔwɔ ahobrɛaseɛ no ya na ɔda ase onipa a ɔwɔ Kristo ma ahobrɛaseɛ biara no wɔde bɔne kyɛ wie a adeɛ nyinaa mu no wɔde aseda enso ka na brabɔ ho mse eye kiss na me bobɔ so baako enti ebesie no na obusa ho se enti me Yesu Kristo anim no wɔn a wɔfrɔ m ahobrɛaseɛfoɔ no meka ho biana ɔse wɔn ahobrɛaseɛfoɔ ɛnante tirini mu na ɔma ahobrɛaseɛfoɔ sua na akwae nti ansa na Kristo anim no yɛbɛhunu sɛ obi yɛ ahobrɛaseɛni ɛwɔ Kristo anim biara no yɛdi kae ɔde no to Nyankopɔn so na braba obo nyinaa no Kristo no ɔdaa no Nyankopɔn no ɔdaa no onye obi a bibia bu na bam yɛbɛka so ɔde aseɛ obi a wɔ Kristo ma ahobrɛaseɛ biara no na ba mu saa afei obi a no bɔne a wɔde kyɛ no obi a wɔ Kristo ma ahobrɛaseɛ biara no mepatwɛ bebree ɔbɔmɔdena sɛ ɔbɛda Onyankopɔn ase anasɛ Kristo ase ɛwɔ adeɛ nyinaa mu obo hɔ no a ne wiase a ɔbae wɔna ase kora da obi kyɛ na de a ɔna ho ase titi kura ne awarefoɔ no kɔs na adwene sɛ wɔne bɛma na tientie normal se pin kura na bɛma no bɛkɔ kurom ana ɔbɛtɔ de abrɛwa you need to be thankful se pin kura no akɔ kurom no akɔtɔ pin wɔ ba no ato pin baako pɛ sɛ wɔ sɛ amagye a ɛsɛ sɛ ɔda na se ho yemu bebree ne maseda the same thing as ememe binum after all se bosom ya so no atua meka adwuma no maye ka bosom so ya wadwuma wura esani sika beto akansum anaso ode hye mvripum hye wunsam no opon adwuma utwika anase woye udi mate adwuma no a wo ye no kakra bi obi be ma obi a no esese onipa de hye wunsam a na wasa ada na se wo ho na kyerɛ sɛ ade a wayɛ ama no wani ade bayi wani asɔ na sɛ onipa timi yɛ saa ade no a ɛkyerɛ ahobrɛaseɛ o Kristo mu no ɛkyerɛ ahobrɛaseɛ pa o kan 1 Thessalonians chapter 5 verse 18 a wɔse adeɛ nyinaa mu mo na ase adeɛ nyinaa mu wanka nyi bi adeɛ nyinaa mu wɔse na ase papa oboni o ye nase ya no ho asem te sei on se ko ba se ya benefit wo mu de a enwa ase da kora ne afadi nti Kristo mama owura Yesu Kristo asem a ode tuefo na nadwi mesere Kristo mama se ahobrase ya de hia papa
emu nipa bia eti obi a Kristo anim no owura Kristo hu ne sɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ bia obetimi de naka ahobrɛaseɛfoɔ ho na wakyerɛ ɔmo ɛkwan tenene a ɛde safoɔ no bɛkɔ ɛyɛ kurukuru mu bia no tem bia no safoɔ no ɔmo dase afei obi a okuta ahobrɛaseɛ bia nso we nipa a ɔgye ne mfonsuo tom ɛbrɛ a enipa bi ɛbɛkyerɛ ne sɛ adeɛ wei no ayɛ anaasɛ ɔno bɛhu ne sɛ adeɛ wei ma yɛ ɛnyɛ ɔka ya no agye ne mfonsuo atom nti onipa bi a ɔntwe nsɛm kɔ ne mu na adebɔne bi a bɛyɛ yi bia no ɔyɛ bɔne a no agye ne mfonsuo atom bia no na wasɛrɛ bɔne fakyɛ bia no sɛ nipa korɔ no Awurade asɛm sɛ ɔyɛ ahobrɛaseɛ ni nso onipa bi wɔ hɔ a wode ma asɛm mmra odifo so wɔnyɛ ne mfonsuo ntomo da de bia ne deɛ na yɛ always right kɔpa kyɛw ɔsɛmɛ mpa kyɛw twensai ɔsɛmɛ twensai nyɔ ne tɔma mi di woni ahobrɛaseɛ wodi ahobrɛaseɛ amen ɔsom koraa yɛ som yi hospitality ɛka ahobrɛaseɛ ho hospitality yes ɔsom a yɛsom ahɔhoɔ ɔsom a yɛsom nipa bi ne nyina ka ahobrɛaseɛ ho obi a ɔsom a ɔnkeka enipa bi ho nsɛm titiriw ɛne wɔn a ɛne afoforɔ teteɛ sɛ adwumam sɛ yɛ asɔrem anaasɛ abusuafie ne adeade no obi a ɔnkeka efie hɔ nsɛm mfa nkyerɛ afoforɔ na de bia no dwumadie bia de bɛhyɛ ne nsa bia ɔyɛ bia no Kristo ka ho fra ahobrɛaseɛfoɔ ho obi a wonye yiano ka ba ko gye sɛ obi ka ba ko agye so ka nan o ka ba ko agye so ka du oni ahobrɛaseɛ obi a wontie futuo oni ahobrɛaseɛ obi a yetunufo a wontie bia no oni ahobrɛaseɛ obi a ne kasa ehonteɛ is a Colossians na me ata say yame e kasa ho mra nyam da nkyiri wom ana Proverbs chapter 15 verse number 1 say asem de di henya ntokwa ana meboa ene ebufuom enti ye ka ho brase a ni maba mu ne ye bebre na Kristo asem utu ye fo say onipa biada onante ewo ahobrase mu obone bra ewo ahobrase odi ne dwuma ewa ahobrɛaseɛ mu bia no wɔno Awurade Yesu Kristo ɛne agya Nyankopɔn no aboa sɛ nipa korɔ ma ne yɛ trene adeɛ ɔboa no ma nipa korɔ yɛ trene adeɛ wɔse ɔma ahobrɛaseɛfoɔ nante trinim nti wokɔ bɔne ho bia na Honhom Kronkron no na abɛtenetene na ɛkyerɛkyerɛw wei na Awurade pɛ yɛ wei na Kristo pɛ yɛ we na Onyankopɔn asɛm hyɛwo ye amen enti ahobrɛaseɛ ekura Kristo mu akyɛdeɛ kɛse a onipa bia wo benya bibia no ɛboawo ɛma ɛde wo kwa kyiri enipa bɛhunu sɛ wagimi enipa bɛhunu sɛ wonyɛ correct sɛ woyɛ kwadonto unim hwee nanso meka kyerɛ wo sɛ saa na montuo no ɛde wobɛkɔ akyiri ama daakye Yesu Kristo ahema mu hɔ no ɛde wakɔpie hɔ sɛ trenini eti mesere Kristo ma mane adɔfo no ma yɛhyia nyinaa sɛ moma yɛnhyɛ aseɛ na yɛmfa ahobrɛaseɛ kasaa mu ɛneyɛ mu suba mu yɛmfa enka yɛ daadaa asetena ho eti twɔnsɛm no ka ho asɛm bi enhyira a ɛne tumi a anasɛ nhyira a
ahobrasiye etweba anase onipa biada onante ahobrasiye mu no onse twonsem no se obemana nante wo trinim afi obemana sua onyankopɔn apɛdeɛ amanayo esa wo nhira foforo bi a ahobrasiye nti ebesa de abrewo Proverbs chapter 22 verse number 4. Tie. Proverbs chapter 22, the book of Proverbs chapter 22 verse number 24. Yeah. Proverbs chapter 22 verse number 4. Or say, Dear edi ahobrasiye ene ewurade suro achi ene ahonyade ene anumunyam ene enkwa wakane oma miensan onipa biada wode ahobrasiye ebo ne brebia na wode Kristo mu suro ebata ho bo ne bran achade miensa kese miensa wo ho a saa nkrofo no omunya no kwa eye bonus tie ose ade a edi ahobrasiye ne awurade suro achi he things that follow the fear of God and humility follow after. Ye ka se bribi achi a na kire se ade kro no a wodi wani behunu no te se meti wani mu yi on se bribi wo machi a ayi design bi na wo ho. Yes, enti wuhunu design no ebu oso akonwa na kata so unhunu tie niye Yesu Kristo enu masam se ahobrasiye a ye ka ho asem yi se onipa bi nya bi na ode nyamesuro anase Kristo hu suro eka ho a saa nyoma we mienu no se obi bɔ no moden se ode benante a Jedikai ahonyade eye wodia de toso mienu animuonyam eye wodia de toso miensa enkwa eye wodia enye ka bia na esi kwan so na ekwa ka foforo bi de akira obehunu ka no a edi akire eba no especially cars ya eye trailers no se wo ba saa ka ketua bi edi na chi a wanhwe ya wuhu se ka bi hye ho ti ukoye so koyi overtaking aye a wo be yeso obewuram na ka bi hye ho dada trailer ni nti wanhwe ya wuhu won be ba ho so no na wakwa akowu sana dada ya setna brabo aye boy brother sister me no di nkomo tie komoni Yesu Kristo se de wonante ahobrasiye mu no de ode ahobrasiye nante no ono Yesu Kristo no abetutu nanamo amana boten na ebra timimiti wei se me bra me ho ase se de Kristo asem ekere me a afenya ma ho ode bio na me de beboten na ebra Kristo no ahonhom no ane beboa me. Yes. Ade enye o ma me nkɔ ho. Ade nipa nyina betu ade akire ye bɔne ade ene niema basa no. Emma makomam emma nipa dua no menye mu atenka nkonkoye. Because awurade honhom no enti enhyem se menkoye. Ade ntia efiri se menye Kristo asemu
ahobraseɛ. Ahobraseɛ ho hia o. Ɛnyɛ honam nneɛma nko o, ahobraseɛ ho hia. Medɔfo hwehwɛ bi akyira kwa anadwo wate. Bra fam ɛmfa wo ntu sika so. Obi a wo Kristo ma ahobraseɛ bia, always he give the credit to Christ Jesus and God. Obi a wo Kristo ma ahobraseɛ bia de animuonyam hyɛ ma Awurade. Sɛ dwapadeɛ bi no wɔwɔ, sɛ wanya sempoa, wanya taku, wanya honam fam adeɛ bi kura no a, wɔde animuonyam hyɛ no ma Onyankopɔn. Gyina so ma me. Monfanche, God should bless you all. Na me try say me bonyum kakrade ajemo tata emergency be by. Bibiansi. Bibiansi. Ya twaso. Emergency call by intina was say me return it to. Ya twaso. Amen. Mebacho tie nkomo ni you. Obi a wode enmonyam hyema Kristo bia no. Ya na eso Onyankopɔn ne Awurade ani pa. Obu okura ebi afanse Kristo adwuma kura yeye. Obi timi gye Onyankopɔn no monyam fa. Obi timi gye Kristo no monyam fa. So nanso no se o ma wure fi ho na Kristo fa wo so na adansedie bi ba e wo Kristo ani adwuma mu a na akɔgye enmunyam no ma ho se kinkrei asɛmato eye Kristo na afa so aye bribie nti ɛsɛ wodi mu enmunyam ni nyina ama no. Obitimi ka se mia na me bompa ye ma wunya adwuma no mia mesa bompa ya ase no so bi ka sa ene na nye Kristo honhom no de kwaye adwuma no se Kristo honhom so na de ye sa nso a hunu se o ya trashie wo keka ko ba bi enye enti obi a wo Kristo emu ahobrasie bia no ni bibia wo ye bia no odi mu aseda enimu enmunyam ema Kristo a owo so. Enti di obre ne ho ase no
ɔsɛ ɔbɛma no afa tenene abrabom tenene abrabɔ so ne yɛde kɔ Nyankopɔn nkyɛn. Nti adɔfo nom ɛna nadwi menim wabrabɔ sɛdeɛ wonyina soɔ esite. Onipa bi wɔ no ma sika ba ne nsɛm kakra bi pɛ na wasesa. Na ɔpɛ sɛ nipa nyina hunu sɛ ɔno nso ayɛyɛ bi. Ɔpɛ sɛ nipa nyinaa kotokoto no. Asɛ ɔhyɛ bi asɛ wɔyɛ special kyɛn wɔ bi no. Mɔmɛ mmerɛ ho ase kasɛm. Mɔmɛ mmerɛ ho ase ne yem. Kristo adwuma yeye. Sɛ Awurade de woduru baabi, Awurade apagye wagyina baabi a mehyira wo. Ɛma hanta mmamu. Na Kristo asɛm se ɔdom ahobrɛasefoɔ na wosi ahantafoɔ kwae. Wɔse na deɛ wɔbrɛ ne ho aseɛ no, me Awurade mɛkyerɛ no makwae. The will of God. I will teach him the will of God. Mɛkyerɛ na Awurade apɛde ama no ayɔ. Obi a ɔyɛ hobrɛaseni. Tina maze matu din sɛ enti ahobrɛasefoɔ no yɛka wɔn ho ana. Ahobrɛasefoɔ obi ɔwɔ ahobrɛaseɛ yɛka wɔn ho ana. Amen. Proverbs chapter 22 verse number 4. Wɔse yɛwɔ nhyira kɛseɛ mmiɛnsa bi a ano yɛ den ɛwɔ asase so ɛwɔ nipa ma akwam. Ɛyɛ tere. Deɛ di kae ɛyɛ nhyira. Deɛ ɛtɔ so mmienu deɛ di kae ɛyɛ ahonyadeɛ. Deɛ ɛtɔ so mmienu animonyam. Deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ nkwa. Saa akyɛdeɛ mmiɛnsa wei wɔse edi ahobrɛaseɛ ɛne nyamesuro akyi. Enti ahobrɛaseɛ ne nyamesuro ɛɛkɔ ɔmu utu kwae. Ɔmu abɔ anan na ɔmu kɔ saa. Na ɔmu di ɔmu nkɔmmɔ. Ɛna animonyam ahonyadeɛ ɛne nkwa nso edi ɔmu akyi nkakra te sɛ awiabɔ na nipa dasani wɔnam na sunsum. Ɛwɔ sɛ baabi a bɛkɔ biara na sunsum di akyire. Saa na saa kasa wei no ɔpɛ sɛ wɔkyerɛ. Nti onipa biada a ɔwɔ ahobrɛaseɛ biara no sɛ saa nipa korɔ no de Kristo asɛm bata na braba wo sɛ kinkirei. Ɔse afei abrabɔ ma ahonyadeɛ. O life no so just say ɛka nko na nke afa ma wo. Bra wo bra ni adwendwena wo odwin nyinaa sɛ ahonyade sɛ Bible kasa ahonyade a ɛno bi na ɔde hyira Solomon. Yes. Ahonyade. Sɛ obi nya ne ho ɛwɔ wiase. Obi nya ne ho ɛwɔ Kristo. Tronsam sɛ onipa dasani nya ahobrɛaseɛ na wɔde wɔno Kristo asɛm bata na brabɔ ho a ɛnɛma mmiɛnsa. Kristo bɛmu anya ho because deɛ ɔwɔ ahobrɛaseɛ no hwan na okita adeɛ a ɔde ma wɔ bi a ɔde bɛma wɔ bi a wɔyɛ hantada. Ofiri wopɛ ma kyɛ obi adeɛ a pakyɛ obi a wɔnni ahobrɛaseɛ wɔbɛkyɛ na deɛ. I don't think so. Obi ni ahobrɛaseɛ a wɔbɛma na deɛ. No. Ɔmma ne da. Sɛ Kristo asɛm nka wɔ bi ho a na Awurade asɛm ntinom na ɔbɔ ne bra basabasa adeɛ bɛkye no ɔte nsadwa ase. No wɔhye. Wɔfa ase ememasɛm an wɔyɔ. Oba ba ememasɛm no wɔyɔ. Oba bɛma wɔso onsua adwuma utu no fa wɔmfa. Pakyɛ wo kura bibia de bɛma no na abɛdwene no adwempa. Menyini sɛ ɔbɛyɛ. Amen.
Sana Yesu Kristo asɛm no tuyefo sɛ ɛneɛ sɛ yɛpɛ sɛ yɛnya asetena mu ahonyadeɛ ɛwɔ Kristo mu deɛ a yɛmfa ahobraseɛ ne n'asɛm ɛyɛ tu ɛnenam yɛmfa ahobraseɛ ɛne n'asɛm ɔn sɛ wokan a ɔse deɛ ɛdi ahobraseɛ ne awurade suro akyi sɛ Bible ka sɛ awurade suro akyi a anaasɛ awurade suro a ɛne bɔnetae sɛ wobɛfa Kristo asɛm a ɛsɛ sɛ wogya bɔne yɔ nti onipa biada a ɔde Kristo asɛm nante na osuro awurade biara no na wogya bɔne yɔ no ɔde ahobraseɛ ka na brabɔ ho no otwedi ampo Nyankopɔn asɛm sɛ ahonyadeɛ ɔde dom kwa adeɛ nipa bebree anase nipa nyinaa di mfifire ɛne ɔbrɛ ɛne amanehunu enya no wobɛnya ne easy mika Kristo mu no kwasɛm de akyerɛ wobɛnya ne easy adeɛ a wobi bɛsɛ mfifire ansa na ne nsa aka no wo waho braseɛ nti tie o waho braseɛ nti wobɛfa no te sɛ nwa waho braseɛ nti na wonte pɛn sɛ obi aho braseɛ nti mpakyɛw yɛsi fie de akyɛ no kwa wonte pɛn sɛ obi aho braseɛ nti wanya sikani bi aware a ɛnɛ wodi akɔneaba abrokyire ɔkɔ baani na ho braseɛ ne awurade suro nti ɔmpɛ bɔne wosuro awurade wɔne bɔne to nkwanta wo ma pae eti mepɛ dɛsen hɛpa mepɛ boafoɔ mepɛ breakthrough maame ɛnɛ kii no abrabɔ kii no anam de ma na nadwi ɛwɔ life yi so no abrabɔ mu kii no ɛnam de ma no wɔse me awurade na me ma wɔ binya ne ho na ansa na onipa benya ne ho no agye sɛ one ɔbrɛ no ase ɛno na Solomon kɔbɔ mpaeɛ bi sɛ awurade ɔse Solomon wammisa na dodo amfa wammisa watamfo kra wammisa wiase agyapadeɛ mahunu sɛ wo wakoma no wo brɛ wo ho ase mede yɛn nyinaa kyɛw mede akyɛw kwa wɔse deɛ ɔwɔ ahobraseɛ no mɛkyerɛ no kwantenene ama nafa so mɛkyerɛ no kwantenene ama nafa so na mɛma ɔno asɛ asua makwae me awurade mɛma no asua makwae the way of God I will teach him me awurade me ana mɛkyerɛ no ama nafa saa tenene abrabɔ no so anaa tenene kwa no so mewie a mesa de ahonyadeɛ adɔm no ɛnhyira bɛ ne kyɛn wei ɛnhyira bɛ ne kyɛn wei ɛnhyira bɛ ne kyɛn wei hwɛ de ahobraseɛ timi yɛ nipa hwɛ nhyira ɛwɔ ahobraseɛ mu hwɛ nhyira ɛwɔ ahobraseɛ mu ya ɛtɔ da na mempere kokoti hwanwan munyame bra enti wo nhyira pa na abɔto gu saa no wɔse deɛ di nhyira akyi ɛne awurade suro akyi ɛyɛ tu ɛne sɛ deɛ di kan wɔse ɛnhyira ahonyadeɛ ɛne animuonyam ɛyɛ 3 meka no baako ahonyadeɛ asetena mu nneɛma a nipa bere ɛyɛ mogya ne hwehwɛ nyina no wɔse wɔno asafo Awurade ɔde bi bɛdom waboro so ɛno bi na ɔde dom Sara nom ne Abraham nom kɔs no mo brɛ ɔmo ho ase sɛ ɔbrɛ ɔho ase a wobɛdi wo brɛ so aba mene obi a naho braseɛ nti wɔntwa blog daw nanso ɛnɛ ɔyɛ fie wura mene obi a naho ɔntɔ kaa daw nanso naho braseɛ nti ɛnɛ okura kaa ki a wɔyɛ kaa ona obi a ho braseɛ nti ɛnɛ wɔnya warepɔ obi a ho braseɛ nti adwuma na nko on deserve si wonya no ɛnɛ wɔyɛ managers ewom ahobraseɛ nti adɔfonom
ɛna na dua me ne wahia ebia na me pacho wo life yi so aka wade ketewa bi wɔ ahobrɛaseɛ ho mehyerɛw ɛna me di ka bobɔ so wɔ soro kyerɛ wɔ no ɛnyɛ nipa dindin ɛnko ana kyerɛ sɛ we di wɔ ahobrɛaseɛ wɔ kasa mu kura kyerɛ wa ho siesie kura kyerɛ ahosiesie nipa da sɛ no wo besiesie kura emi ehunu sɛ wɔ ahobrɛaseɛ na woni ahobrɛaseɛ on sɛ wiase dress na address do obi hu wa no enye obi kura na bɛka ihu wa na ehunu sɛ woni ahobrɛaseɛ wiase dress okwa no otoge ofa chale we ofa yaro we boy yaro nenum kasa bi ofa me dog me we ye long do cha long sem no me pesa o cha long sem no wo ya de nye ye tufo a wo fa nya ne long sem no no atwi afa so na bede no anya de ebe ye dai ana wanya de wo ma meka no waka wo papa kan no waka wan hwi a ajapade obeye no me so be ma bontenzuni na bede na nhira no wanya ahonya de bede no wanya eti abrabo we na ye bɔ no obi a wo wa ho braseɛ papa biada Transama kan we were the stamp with him so wase ubenya hunyade wa wo braseɛ nti obi betimi akonya adwuma bi de me ka so ɔtase enkomo kura bi kura ne utika mu kura wudi ne ade nyina hwe de wo a wusitie ene ade nyina wo we are plumber sympathy bla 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 ne di nkomo sa na wanya big contract una akoro akoyi obi adwuma ubenya abotene na akasa no obo a wosere nteso no kasa be ne firi wo no mobile eja we say system na ye wumnu mu ayehie o ntie sa abo na abobo ne de twam kura wo na se wuntimi nya ya me de me ni bresa ene wa ho brase de ubeduru akiri se wo nya ho brase yi a e de ubeduru akiri o se die de ahobrase ene awurade suro achi eya ahonyade ene enumonyam sanse we ya mebobɔ so no ho ewiase ade a emanipa ho ha no baako pa baako ni ahonyade se honam fam no wo ade nyina bi eboaw menka na daw eboaw so wo wiase ahonyade honam fam no hwi hiaw eboaw de etoso mienu wo se mesa maw animuonyam ne brofo kura de sei kran wana ze de be kran ya botire ana victory su yenkunim die ntia animuonyam no animuonyam brofo grill glory okay typographical error typographical error glory nanmonyam pa na ne brofo atima yere firi madwene mu symbols an we de mehwehwem nanmonyam glory nansan brofo preaching ne se ateko bofo no a o ma me ka brofo no me nu ba bi o ate afa ese so o say ti me ba me nchai ese brofo na ateko wo ye na juma wa sa so wo hu se me paburu kira kwonu no ama ese brofo na ateko na glory kura na ese sisi a me wurefi hallelujah tio Proverbs chapter 22 verse number 4b was say
die di ahobrɛaseɛ ne awurade surachi na gye sɛ ɛbata no ɛdi akyire sɛ wokɔ na wobɛdi w'akyi saa na ɛte ɛti onipa biara ɔde ahobrɛaseɛ ɛbɛbɔ ne berɛ biara no Kristo sɛ akyɛdeɛ wɔ mu ni 1 ahonyadeɛ, number 2 animuonyam, number 3 nkwa. We yɛ honam fa mu nhyira wo honhom mu deɛ no a ɔkaeɛ no wɔse ɔno awurade bɛkyerɛ kwan tenene amoa fa so. Awurade no a bɛmoa bɔ tenene bra. I will show him the right way. Ɔbɛkyerɛ kwan tenene amoa fa so de bia. Obi a ɔwɔ ahobrɛaseɛ. Ɔma nkɔhwe amena mu da. Obi a ɔwɔ ahobrɛaseɛ, awurade ma nkɔtɔ fidie bɔne mu da. Obi a ɔwɔ ahobrɛaseɛ, awurade mama deɛ woyɛ bia yɛyie na wɔsa de honam fam ahonyadeɛ ɛbɛpii wo so. Eti Kristo ma wobɔ tenene bra. Ɔma woyɛ n'apɛdeɛ no na wɔsa de honam fam ahonyadeɛ. Owura Yesu nhwie bi ngu yɛ so. Honam fam ahonyadeɛ. Awurade nhwie bi ngu yɛ so. Deɛ ma yɛ nkɔ wia. Yesu ɔno na ɛka wo. Ananti Kristo wɔ nhyira nipa. Ohyira. Ana wiasefoɔ koraa so wɔ pa ahonyadeɛ na Kristo mu de yɛnya ahonyadeɛ nyɛ. Yɛn yɛnya ahonyadeɛ ne bia bɛboa yɛ. Yɛbɛtimi de ayɛ Kristo adwuma ne yie. Ɛbɛboa koraa ma watimi asom Kristo yie. Ɛbɛboa ma wo koraa no watimi aboa foforɔ. Sɛdeɛ wakoma sitie pa na wonya biribia bi ana wobi siraw na wo mani bi a okura nhyi wanu munyam. Aso obi siraw ade na wanya bi amana na akora wora. Asorifo bi ye program wadamfo bi ware a na wo hwe pa sesere nka wo ne wadamfo sitie pa na nka wo koti ni show. Ko tu sika gu no so pa ye ya enso twe ma. Anadwi Yesu dinum onhwie ahonyade bi ngu so. Yesu dim anadwi onhwie bi ngu ye so. Honam fam adeɛ biade a yɛbɔ ho mpaeɛ yɛdwuma sɛmu anamo bi a yɛtuo bia no Kristo Yesu diri mu onhwie ahonyadeɛ trenee no onhwie bi ngu yɛ so. Wɔn asɛm na aka. Ɔsɛ sɛ yɛbrɛ ho ase de awurade suro nante a yɛbɛnya ahonyadeɛ wɔ honam fam. Ɛne da nkwa. Yes, ɛyɛ down kwan eternal life ye huma ahunyadeɛ kɛse a yɛatɛ apegadeɛ kɛse a yɛnsa bɛka de akyenti yɛnya hosoro de ne yɛsɛ nya honam fam de afei wɔsa de no munyam ɛbɛka ho amae wɔde anumunyam bɛka ho amae Yesu Kristo mu anumunyam de twe awade ba de twe favor ba no de twe anumunyam ne nkɔso ba no oso be hwie bi aguye so afi baabi a wobɛwura bia ne nipa kotokoto wo wura baabi a nipa kuku dam ne ade ne ye twa respect ne ye twa respect baabi obi ntimi nwura no wo na wokɔ ho bi wo no wakɔ wura adwuma mu no monyam awade mu no monyam akwantu mu no monyam Kristo adwuma mu no monyam wo se de wo suro me awurade no de masam nante no na wo bre ne ho ase wo ho no mɛhyɛ na munyam me de munyam abotre bɛbɔ ne ti mɛhyɛ na munyam kawa mɛbie kwan kɛse ama no a enipa bebre bɛhunu no maka sɛ nipa asmasini to benten na awurade ahyɛ na munyam saa no awurade Yesu diri mo ma no mbrɛm. There is opportunities in humility. Samino mi no be braya wase na nadwia. Sisa, sa oba bra wase ama wo kunu na nadwia. Awurade be fa no so aye dwapade bi di ama. Sisa, sa oba bra wase ama bema no a woni na hyehya awade no a. Awurade be ma wode no monyam ka wa bi ahye won sa afi. Mesie adwuma na wo ye no. Sa oba bra wase ama adwuma mufoɔ no ne mpanimfoɔ no a owura Yesu Kristo dine mu by this end year
na wo wa lift you every position na wo no edo akọ position foforo a echen de kane na wo mu kwa woni de ahobrase timi ye nipa bi kura timi bopo boni bi fu obi hu wa adwumam nipa kura ho brase nti na wanya wo mo bopo no mu baako na awurade akọ taachi na koma hye epo no amo boye no bomode ne koyi na sutire na wona no ho so Kristo tumi na ode yesa Efrisa was a matchra no kwantene amana fa so I will guide his steps. I will show him the right way. I will show him, I the Lord, I will show him the right way. Matchra no kwantene amana fa so. Do wo Kristo ma ho brase no. Awurade di boa no. Mumye nya ho brase na anadwe wate. Yentu hantansem nyina ntungu. Akwakabensem ni kokotisam. Mintia futuo mapa be careful ho. Ade nyina mu no yenya ho brase. Yenya ho brase o. Na hwe nhira ene akyade kese a owura Yesu Kristo na asemu no hwe bɔhye nsɛm bi ɛda ho. Hwe bɔhye nsɛm wo ɛda ho. Na ahobrase nko anante o. Wasi yɛmfa na asɛm ne nka ho. Fa asɛm ne bata ho. Sɛ wo fa na asɛm na sɛ wo nante wɔ na asɛm a sɛ ɔbrɛ ne mu yɛ den na wani da so asa ɔbɛgye wo Awurade bɛgye wo Awurade bɛgye wo madi nyina ye sɛ wo fa na asɛm na sɛ wo nante wɔ na asɛm a ɔbrɛ ne mu yɛ den na wani da so asa ɔbɛhwɛ wo agyenkwa bɛhwɛ wo Awurade bɛhwɛ wo amadi nyina ye sɛ yɛde asɛm no bata ya ho brase ho a wɔsɛ Antiochia na wodi ka to asuafo de din akristofo hwɛ obi mfa adwapade sombo nhye nipa nsa kwa wo obi nya ade sombo mfa manipa kwa wo obi nya nomonyam ewo biribu mu kwa wo obi nya nkwa ewo na setena mu kwa wo ebra onia ho brase di Kristo mama ene adofonom ebia na wonya nhunu mfasode a ewa ho brase mu ene die mu mama yen hyase enyi ho brase di ewo ye kasem yen hyase enyi ho brase di ewo awade na se yen hyase enyi ho brase di ewo asorifi ho yen hyase enyi ho brase di ewo Kristo adwuma a ode ahye yen nsanim brother hyase ye ahobrase di ewo masa wo hye na se nim brother hyase ye ahobrase di ewo wawofo a wo ne omote no ma me hyase ye ahobrase di ewo akwantuo mu ho onipa besa ni biada yene ne behia wa brabomu no ja wode ahobrase enante na oma ne wure mfie awurade mmra oma ne wure mfie owura Yesu Kristo asem oma ne wure mfie se bone nye ento onkoye bone biemu no sa nipa koro no akyade miensa wefiri wosoro ne asase wura ho se me awurade me na me bosikani na bohiani na mehwie me nhira eya ahonyade ego so na me de ahonyade no manumonyam so aka ho na me wi a mesade enkwa ekura tumi enkwa ahode wo mu enkwa ubedi edi wo nkwa mfia amen saa kyede no mesade aka ho edi ama wo ho brase enti onza saa nema we miensa ya ade asombu oni pasetrim wodi enyesika mpempem na woni nkwa ahode wom emfaso woni so medical doctor ebetwa waduane die ehye ato ho de ama obeka che o se de bia ni di bode betem yensa pe bode no kura de apapa mu di bayere anase bayere de ya twetwa mu nketua no wadi abro so atere
nti wonipa nkwa mfie sɛ unya de ahoɔden wɔ mu a ɛyɛ ɛno na Kristo Yesu asɛm se sɛ yɛde ahobrɛaseɛ bɛnante a ɔbɛma yɛ nkwa na ɛnyɛ nkwa kɛkɛ o ɛyɛ nkwa mfie ahoɔden wɔ mu ɛyɛ nkwa mfie a yɛbɛdi amen ɛyɛ nkwa mfie a nhyira ka ho ɛyɛ nkwa mfie a nomonyam ka ho ɛyɛ nkwa mfie a nipa bɛwuru akamfo Awurade Yesu Kristo ɛne ɛkyɛ Nyankopɔn ahobrɛaseɛ deɛ kɔfa ba no na ɛsae de wanante wɔ tenenim ɛti wobɛnyina bakɔkora nipa mmeranteɛ mabaawa papafoɔ ɛne wɔtipɔnfoɔ nsɛsoɔ bi ɛbɛba wo nkyɛn abɛgye afutuo wanyini kura a wɔ dɛm mu anaa waba akɔkorakora no na nipa bebree ɛba wo nase ɛbɛgye afutuo ne yɛto badin baabi a bɛnam biara na wodin na nam kurom yɛbɔ din ka asɛmpa yɛbɔ din ka asɛmpa yɛbɔ din etufo yɛbɔ din ma nipa worɛ kyekye yɛbɔ din ma nipa tutu mirika ɛbɛhwɛ din no baabi efiri ɛne baabi a ɛwɔ ahobrɛaseɛ ɛde nipa duru akyire ahobrɛaseɛ ɛto nipa nkwa nam ahobrɛaseɛ ɛtwe nhyiraba ahobrɛaseɛ ɛde ahonyadeɛ paa efiri Kristo nkyɛn ɛbɛdum nipa asetena Kristo ma ne adɔfo nom mama yɛnhyɛ ase yɛnhwehwɛ Kristo ma ahobrɛaseɛ kyerɛ kwae mama yɛnto aho nimtiabuo ɛne ahomasoɔ nyina ntongu na yɛmmrɛ yɛ ho ase nhyɛ Kristo ase na ɔma yɛ so sɛdeɛ ne bɔhyɛ nsɛm no teɛ wɔsɛ ahobrɛaseɛfoɔ no bɛnya asase no adi nti obi de ahobrɛaseɛ nante sɛ pa Kristo asɛm mu no nneɛma pa bebree ɛna ɛwɔ hɔ a ohwie gu n'abrabɔ soɔ Awurade ma yɛ honhom a yɛbɛtumi de anya ahobrɛaseɛ anadwo Kristo ma yɛ ho kronkron a yɛbɛtumi abɛtena mu ama yɛnya ahobrɛaseɛ sɛ Kristo ho kronkron ba nipa mu a ɛma no nteaseɛ bebree wɔ nneɛma mu ɛma no abɔdwokyɛre ɛma no nidahɔ ɛma no sua Awurade asɛm ɛma no nante sɛdeɛ Kristo apɛdeɛ teɛ amen iti adɔfo nom ɛna nadwi ɛnya deɛ sɛ mɛware ma asɛm no bebree akakra bi no no nduabɔ afutuo kakra mede brɛ Awurade ma ne adɔfo nom nyina sɛ enti ahobrɛaseɛfoɔ no so yɛka ho ana yɛka ho mabobɔ nsɛm baako mmienu bi so de akyerɛ wo bobɔ nsɛm baako mmienu bi so de akyerɛ yɛ ho yɛ ho sɛ neɛ yɛka ho deɛ a ɛnhyira ne yɛn na sɛ yɛnka ho deɛ a ɛneɛ ɛnhyira a ɛbata ho no anhwɛ a na yɛnsa anka bi momma yɛnyere yɛ ho yɛte asase so no nneɛma nyinaa nyɛ pɛpɛpɛ ma yɛn na mmom yɛfa mu deɛ bie bɛtumi biara no yɛn mmɔden ne yɛnyɛ obi bɛka yɛn a yɛnyi anim nipa korɔ obi de ntɔkwasɛm bɛtaata yɛn a yɛnyi anim nipa korɔ yɛka saa mu mepaakyɛw anidiem baabi wɔ korɔ ɛsɛ sɛ wodun nsa gu akyi anaa de agu ɛmfa nsa benkum kasankasa ntuntum nipa ɛma kasa denden firi wɔn mu mma abrɛ bia no sua sɛ wode mepaakyɛw ɛbɛka wo kasa ho na yɛbɛtie afutuo na adeɛ bi enye bia nso no sɛ enipa bi hunu na ɔmo kasa kyerɛ wɔ ho a yɛde setie ebegya ayɔ na yɛada nipa kora sɛ mpo yɛkyia na wɔtenetene yɛn ɛba ne saa owura Yesu Kristo sɛ enhyira a edi ahobrɛaseɛ akyi ɛyɛ ahonyadeɛ ɛyɛ nemonyam ɛyɛ nkwa no ɔde bɛdom yɛn me nipa nyina nso bɛhu na ɔmu hunu na ɔmu hunu ɛde aka hyɛ Kristo din nemonyam sɛ deɛ wɔbrɛ ne ho ase maa Kristo asɛm no hwɛ deɛ Awurade apagya n'abrabɔ
de obre no ase ma asempa no nkoso no hwe de Kristo aye na brabo de oye no minim na ope se oyi ne ho ade ma nipa hu ne se oye biribibia no Awurade bre na se na de oye din na ohwe se Kristo mom na empeja no na wode ahobrase tua na mon kakra no wono eninya sa enmunyam we wose oma ahobrasefo nantetini ni mu na oma ahobrasefo esua wono Awurade akwai mesira Awurade Yesu Kristo se ena nadwe oma yentimi nantetini ni mu ahobrase nsem kakra ya tie yese ne se oma yennante wo trini mu na oma yensua na akwai ye di onipa konkwa giemu no oma yensua na akwai a onipa faso a esum nuru no oma yensua na akwai a onipa faso a wonya asundwie no ena nadwe ni tumi nti oma yentim fa kwantre na eso na oma sum emeto ye na yensa etimi aka ne nsam enhira Awurade nhwa no omoa na wonya wadoye mesira Awurade Yesu Kristo se onkosoa mai ahobrase ahobrase tuaka o se wunim di ahobrase ayi obi abrabo a medofo enka udimirika asua bi empempi obi bre ne ho ase a yesu wagimi onim nyansa wode am obi nka benkyerɛw ema ne ha okora kosoa na sɛdeɛ mpanimfoɔ ka kasa bi sɛ aboa kɔkɔsachi wode ne kwasia na epenyi nchewu ɛne nti na ɔsɔre odidi bɔra so wode am nipa nka se wagimi wa ho brase de wode mom keka saa na Yesu Kristo a ɔyɛ katuafoɔ papa no ahobrase a wo mu no ɔde be pagyaw baabi ɔde wo begina no wɔn mo a no wɔn nim sɛ wo wagimi no afi wɔn mo behunu sɛ wɔn na yɛ agimifoɔ wɔn behunu sɛ wɔn na sɛ wɔn adi nkwasiade bro ho ase ade nyina mu na ɛfa saa nante na fa Awurade suro ɛbata ho na Kristo de obedu akire wɔse ɔma wɔn nante bɔne mu dia de bi ɔbɛmo nante trinim na ɔbɛkyerɛ wade papa amoaye na wahwie honam fam mu ɛne honhom fam ahonyade ɛde aguo so na ahonyade no ɛnyɛ wɔn nko ɛbɛka wɔn wasefo nyina efisɛ owura Yesu Kristo hyira wɔ bi a ohyira no ahyira wɔ ne fiefoɔ ohyira no ahyira wɔ fiefoɔ ohyira no ahyira wasene mo manso aka ho ti Kristo nhyira no ohyira nipa a onhyira baakofoɔ ohyira ma ɛtrɛ ɛka wɔ ne busua Kristo nhyira wɔ ne wɔ busua Kristo ntina nim tia nkyerɛ wo ɔnyɛ wadɔyɛ ensi wo yie sɛ danda nyinaa wɔde ahobrase ɛbɛdwo ne life yi etie Awurade asɛm ahobrasefoɔ yɛ mu asase yi so woka ho ana ɛna asɛm panti bɔmɔden ne ka ho bi na Kristo nhyira a waka ho asɛm no me no mienu yɛn sɛ timi aka bi ne tumi ti wo me hyira nda amen. Yada ora Yesu Kristo ase ene anadwen so wonam ne tumi ne na hoden so abeboa yi ama yate ahobrase nsem kakra ewo eye ene nwumre ye dwumadi